se tietie ne botoa na etiefo se mokɔhwɛ pamprom ne 18 mu wo Atwemamponia district wo na wokɔhwɛ sɛde kwan na sia ya wo se kwan sese no adane moto kwan enti wo mu dua bibia banche eburo bode tomato chesade na wo pa wonya nanso awrehosam ne se wo mu wie gunwuram jisa bobo yayi o mbesesa kakra na o mu de kɔ o mu nkodu na market no ne awie ensuo papa ise wo mu ni bi kane ani krom ho na sene yenso ya fa to ye ho so se kro bia empumto ato ape ye bebo ho dawuro ne mpanifo akasa na o mani eku ho na o maye ho bibi no yen sentro ni ba wa beidu ho no kopie ye pamprom na afen so 18 mu na di ogina ho atan no eno ne atentro do eti waba homa no so a ye ne no ebekasa ba wa beidu memu adwo eba hot bite so biem. Ayo, se say me fro development reporter. Wadawroma pamprom ne 18 mu. Wa na ukopie o video si nyina wo na wo de baaye. De wodi wani ko hu ne ye nani trodo Ghana 40 o. Ami akosia na wase na mintia echiefu a yitie sompa ene enyumrenyi. Na me form mra asantumantem ahinku kumasi. Mano ene Atwemamponia na me ne wa ba bigire. Na Atwemamponia me do wudire no manfo anso ha tano dumase about one person aso na me do waduro na say tano dumase lecture area na ase na munkurum kumanya obubo obodin pamprum na fe 18 mu na fe nsuo ntem saamro ni nyina ehye tano dumase ase na awrewo sema wo ne se wotim pamprum na fe 18 mu a obey wadwen se ewo akiri ujiru eye bebie ni a na wo so wokọ dreso no eno na edo ebekọ eye tano dumase na afi de ujiru tano dumase ansa na odo ani akire mu ewo dreso ho na tano dumase na medu ubejuru no eho na mpamprum na afi 18 ewo na maami AKOSUA menka se nkoma adehye wo ho eni di ye no kire se krono omwo ha pa na me anka san so me sema kwa apro na apro we di amaneme ni nyina ne se so wo hwe adehye a ewo 18 mu a adwuma mo ye pa ye mu bia nti wo hwe mfonyi na me de ba ye no a hu a obeka so we di obi amu afuo mu na yedina ye di nkomo yi eye ekwan a eye asuafo student efam ede bata no dumase school saa bia ye no edo na hu ni saa no na akwakwa ye se afuo kwan no nti no adehye a ewo ho no o mbenya school papa akwa de se o mu free 18 mu no ma bata no dumase ena afi adehye nso o mu pamprum no o mu nso mbenya school akwa de so o mu ko nsuo ntem anampo se o mbeba eye tano dumase ansa no matumi akọ school na menka se pamprum haw no aba beye ahwawuse ni paisan se eho no kane ani ho kane ani kurum ho kra nti no na omawra fotem kesi omo kan se enka omunya solar panel kra nka omo pe esa se solar light bia enka omani beje ho efri se mpempre am no ka se ni wiase kwa ani nu na kura mu ni kan ade adisuafo ombe de esu ade anajo nyema AKOSUA yi nyina se SOMPA FM ya be form hawa ye bon de wi so mbe nya bi mpa akempo no eno so kwa ya asem eno edanten a yenko 18 mu 18 mu adehye wo nsuo nso kro mbe no kra ho den eno nso kra kwa ya hore wo se media amom a mpempre de meka se 18 mu ne pamprum mu hia muapa se ebre mu no eye bra o hia mu ami ense mu se mpempre no 18 mu adehye wo no omu no ba ya omucha omunya baabia afanko dise baabia ni no mo de yakwa akoton ne kwan so a ede ko baabia ni no maami AKOSUA meka ze huye pa na wunya tisi 18 mu na se wo ba tano dumase na wo do ani ache baabia ni kwan no people bi wo kwan wo maami AKOSUA people no we people ejina ho na nsuo etigu neyi ka nyina apake ka bi aso wonko nti omo no bai nyina aka ofumu nanso ebre am no ka se mamfo atwa adenti omunya nsuo eno omunya school pa
na nkwale wo ho se nsuo nya tope bridge na e wo ho no nsuo na ohun se wo ho no nkom betumi kura di nnua ndi akura akugu ho na te students na eba no betumi afam nanso ifenyi fa ma je so mo ko mo a en na ta hu bia mo ka se nsuo nya mu na pe nkwale wo ho mo nko school nsuo tiku a o ma kan nsuo ja so mo bata no dumazi school na se nyame ampata na nsuo beta o ma kata dumazi so o mo fi so na nsuo ta o mo ma school nsuo je o mo kro mu nsem kwa ka kire you form from my say kuremi edu no e pamprom e na say 18 so you tree omo wa wiye mpa e bre mu de nka ombe su say company fo emro mo esa say omo ebre bawo mami musa wo se kane ani krom ho every titi nyina wo munya kane ada ana bibi na asie nti ena bia kanea ne nya adwuma na omo de yesi esa ye ka kanea paa de pamprom ne 18 mu de wo mu hu bi da kura pamprom kanea ni so wutie ne na omo ye no a na obi kura na ka se wo de omo mu so nka eye nka de ba chi ade fa nka kura betu asre kaka omo ni bi kura anke umunya bia umunya sao society bia anke na me kwasmen ade at least almost omambo kun sem tienti no brass sin company for no muntu mikura no o te kan yan ko wani mani nka solar light no mo fa aliaba eja anajo na e dia mo no mo so no omahun ni ekoso nti so obi sai anka ne ani ho na mo umunya solar light dia omope na udi mfonyina wode ba en mehu se baabi ya se abubia yetu but de oma ya tene se ewom se abura bi wo ho so ensuo ne ma eno no eho asam te sei abura na hu na 18 mu asam na make ni abura na hu ni sa no 18 mu ne wo se abura no na umu yusu na abura no mami AKOSUA en abura kwa no na pomu de ho se kwa se ne titie enu no mu yusu na ebi mu sokwa na omu mu nsuo na omu di ediodi omu mu enu abie fo mu nsuo na omu sa enom na eduru ba dukura na se eduru pebra buda na awe ombe de anya nsuo anom se nsuo no ena omu nom a mu ne sa se da TV no so no we ya de hye wo 18 mu nsuo no asem we die areho na emfonyi ba ko nso me fa nu ntwato mehu se asensu a etatai anwem na ha na esan so tatai enwura nketenkete eho no ye den pa mami AKOSUA ma me fa wo fam yi sa nsuo na ta ho no eye kwan a video ba ko amede ba enu do hu se nkofo nam nsuo ni mu a omo ede o mani a cheko mo fum kwan sa kwan no eko 18 mu sa kwan no ena adesi wo 18 mu ekase nka ogunya bridge eto sa nsuo no so a esan se school for no mu free mo ba no sa nsuo no mo na mu nti so ogunya bridge bi ekoba ho no a esan se nsuo no anta ni tip no ewo se nsuo no yiri a atuya fo no ndumi nka nsuo no ne ewo so ogunya bridge eno na betumi abo ama suafo no mu 18 mu o betumi twa ede abata no dumasi school yo bawa maminya wona akirei no wode de aka nyina ba yebeda senso se wutu na mo ekọ pamprom eni 18 mu na de wuhu yenso ama yetiefo atena adru sompa akra yide aha ye the seat of government eti omumra shebedwafo mo mpanifo nyina ha na omwo ombete no ma ye ho adwuma yeda sipi yeni yensentro ni bawa beidu ena etwetwe nkomo na ye kone ne tanodumase abai namsini a wono ne yemfansa assembly member a wono esi aban na mu makromafo nketoa nti DC ne de ono de won na esi mpanifo na nam aban na mu wo district level ena edu community ne de na assembly members no wo mo nso ena edi dwuma na Owura Evans Ampofu Twumasi ono na tam no dumase wo ya assemblyman wo ho na wonim krono mu asempa ya ne betwetwe nkomo na ono nso de wonimu no
wa ma ya so ate anam otuo be no motu afa ho fi se mpumtuo no ne ho ne be free na de akwa bankra chipanyin ho na abamrahye bedwani ho na aba be pie mampanyine akache eti yenya owura Evans ampofo twumasi wa homa no so obanyi twumasi memoadwo eba sompa hot bite kase eboso ya me de papa ayo yeda sepa wadawuruma pamprom ni 18 mu ya ba ho yen sentro ni aba ho abeka se abrabo mu odin ese akwan nye ensuo ni ho kane ni ho ensamso ni ho saa na wuhu no mura me da wasi wuni abema mese wuni aba kosi agwoaboaje na wa hai me da wasi se me da se mozo ma tutumoni na mozo aka se yenzo ye bele wumpuntiu because your family Evans Tumesi Ampofo many assembly member for all of the electoral area and from Promuka 18 months society electoral area na papa you how be simple information and mama they are watching know how every and na say mpuntu djuma so aboye se akoko bi nya hwehwehwe bibia ni batuma mpo no ye de ka ho se mobile akachi a na santi ye wo kuro ba kon 18 ye kuro bi a ye no do no dofo na abehia wo ho o mu provide sources papa ete se aduane sem ye imposu the fan say patraye juma kwaso hokuku eso se no 18 for nkrampo intimi me school e wotan mase enam ekwan bone enam so ye wo kwan ba ko a eye ho enkura ntimi ntwa embe school etisi ama 18 kuro no omu tutu saa bi tukọ dumase ne bi nso tukọ abofrim ena ewo kwantimpon bi nso free abofrim e de kọ 18 ho eno kwa de fida rules card ni faso ye bibia enso so mpanyimvo agya ni nyina to ho ama se lolo kwai pa ayese efu kwai se single motor be se ku ya fo bebele be don fu kokko ye beti ye be hata bra bebele aduane mutu ni be gu kwa ho inso so mbenya card ya ba Friday ese motor single motor ni abobo ya ena ebre ukuru ni nti amakuru no mututu ala wo mutu koso ba setena munye wo munsuro so nye light de ye ni mu se light de ho adwuma ya anka edin tino de ya na ye hampan fo bebere na mmom wo mo akwan enu nsuo de ye nkurasefo eno ne abia ye nim se nkempunti omu de nka emmoye enso so atwampo no ade e te se de ye nka the same thing sa na mpempuro enso so efesi mpempuro kwa de wo mo kwan no kwa de ete se etado duma se kwan bone no main road no eno na wo mo da ano papa me se da bi wo mo ko se nsuo se wo foro pa ko da bi wo mo ko se nsuo a wo de mu bu sa mo reporter na wo ya we a se fun bibiri form mo ba bi mu eno wo mo se nsuo free nsuo ba kokora ni kuro bia ni ye sere mpanyimfo omo ne manye o masetenem edin e basi ya na supplement no na you problem yanso ye mfa bibi maye ye presenka ye behwe amas do ni akoso yi enso unso nsanka na assembly ma obeye den bikura assembly ma ko duma ko ni bi me ye den na me so metimi enyi sika de akoye sa na ma wi eti mu kura de no mo pipe ba ko bi fi wa say long time ye e kanko no tena se ye ntutu ni enye na bula amane manso ay basa kakra ye na bula wie nsuo no so ba no mfe ti mararoma mo ba ye nchen a mo hwe na mo moaye no to mpo no de te se de ye ni mpanyifo da na ye bele ye ka bibia nso a enye adwuma emfa ye kopre bibia emma mararoma mo tu ne mo adu hu sene wo mo hawo esitie die yesere mu bebre mu moaye senso ntemu ho nsem bempuru mu ho nsem ntem ko bi mu kura ne papa me say school dan e wo no
reporter de oba wo asefun bebre enkunya kora bi nim enkunya na te classroom nkora na te classroom a omote so be 5566 dia be ko ho asefun member me ko na me ne awofo na kasa senko mo hwe kuro no mo mpa nimfo wo mo mpa nua emfa ma me na me mpa petroli ade ne pai na yenkunya kakra emfa ma nkona no nkora me te so num nsia area no so so nti ho no nkora ni go school population ikro mo population ketwa bo kona nkora tete form enem miremu enem modern Ghana Roma mo bebri tete tete se nkwada be ko school no omote form na wedie wadawroma honorable Ibrahim Ishahak awo ADC wo atwema mponua no wo hyeda ne na hia ne tienwe assembly no be chair nkunya enam the year 2025 na MPPDC nkunya ba papa ye ko nkunya ye nya bi na say sokola na kakra so wo ho aye honorable Ibrahim Penso and sokola still nkunya ne ye nya bi se nkora no problem tie wo ha wona de sempanyin fo ba ye nchen a nye ne nyina ne ye disi yeso ye wo yare ne de se ye ton ejabi kura na ankora bi wo nchen ana tano duma se electoral area mu bi nipa bi wo baabi wote nka na bi kakra wo ne nsam a na dawroma o nke na no mehwe na jesi ade baabi ade tutu niema antimi amwaye ese nkwa no so ho kire wo mu eti ntimi hwesa nkola akola ntrafo bechi ni nipa benu nsia dex ba ko efe nipa mienu enipa nu ennan no mo teso be de no matro no how papa yeah how a try yeah the way ba yenya bi me assembly member for Tano Dumase electoral area Nshedam ka ho Nshedam pemprom 18 and Tano Dumase for any dear the new puntia yensa kan o Tano Dumase from Rollins time and near my back you be ba area ni the family the new puntia about Tano Dumase electoral area Odawro Honorable Nami Busase DC Fofre ya wabeye Honorable Ibrahim Ishahak no wahia na pen Nami Busase bia wahia na bia wode mode mo hawo me no ntenase na emu mela Honorable ba ye no ye me ne mpanyufo ewo Tano Dumase electoral area ye hia ye kone na so kodana se kochia no se jumedi eden watini afla na DC ye kunya kan sa ye koche DC ye ko ye no ye nsamo a ne hia ye Tano Dumase electoral area how ne ye problems die ye di kukuru gunka taso ni nyina de teche ye de ko Honorable ha ye ne ko di nkomo ye ya set kana mo kwa sa ko ho ba ko mi asa ko hain biem abafem family ye nyenyenwu biade Honorable yeni adehye ni bi kasa wo ma ye hu se kura no nkora e ko school a eden wo so de abeto se nkwada na kura no so nkonwa wo mo ebetena so no eho oden na wo ka bibi se enkonwa by 2024-2025 mo anya bi enu menti ase di enti na mo anya bi Mimba ya assembly member me sen kunya na bano assembly ho so yeden na ne me ko so ayete edu so mo chere me ko ai I say the new guy at Hako. What is up to become Catholic Casse? On a boy, see me Kurumudia. One any problem, me for today. Then I got to me come meeting Gomokama. Papa, Muche, Kunyano, Sa, Yenungana, the Yamping for Nayano more archery. As assembly member, Kunyamoche, assembly member for Namuchet Mawom. You Libya, how Maba was in Yang befu kwa ya obefa so befe family papa nkunya no papa ne che wa me de
headmasters a wɔn wɔ kuro bie no mu letter area no ɛkɔɔ sɛl yamame tinim adekodie nti a anaasɛ minim category kwan a wɔn nam so a wɔn kyɛ nkunya sɛ nkunya ba ne yɛ kyɛ ama assembly member sɛ nkunya aba ɛyɛ 1000 net assembly members ɛyɛ 3 sɛ na ɛyɛ 20 sɛ yɛ 1 koraa na ebinya wokyɛ ma yɛ ɛfɛ ɛso wɔn tumi kyɛ biara ma nkunya no yɛ kyɛ ma obi tumi de ebu de obi de ebu so na obi nso ne bi nkura te fam kɔ so ayɛ ma yada akɔpɛ so wama me brɛ eti nkae ka yɛ no na me di honorable DCE ishake nso bɛto yɛ no nso minim category a fast for chile me kɔ yɛ ni nyinaa nkunya bi abi betum family nti e kɔ so to no na kɔba second batch bɛba ɔno no ba yɛ di ne deɛ starting ne deɛ a kɔbia so bɛma yɛ bi na nso so me hu sɛ nkunya bi aba hɔ deɛ ba sese ano yɛ nso so nkura no so ho kyere wɔn mo sese yama kwan wɔn bɛbi school na sɛ yɛn ntumi yɛn nkunya no bi ama nkura na ɛyɛ how bebree ɛna yɛfiri ni wɔ anduma selectoral area na yɛn nsuo dɛm mpampuro mu ne 18 ɛyɛ how bebree 18 wɔ kɔ particularly the school ni hɔ ɔmo bɛdum ase ɛne nsuo dɛm nti ayɛ sɛ population nyinaa saa bɛka agu so nti ama ahokyerɛ no aba ɛwɔ 2 schools na ɛwɔ tanduma ase ne nsuo dɛm ama pressure aba schools no so. Okay. Honorable yebeda wase yehwe se ye ne DC o mpotem ho bekasa na de besi bia ya ma waso ate yeda ase pi se wona sompa kase ebo akasa wakasa ya edru nkran hidi empanifo atiom betu ho na mo yeda ase pi yo atiefo assembly member wota no tumase Honorable Evans Ampofo Twumasi wono ena ye ne no ekasa ye ne sabre die yenya Honorable Ibrahim Ishahak awoye DC wa atwoma mponua ye ne wono nso enkasa. Honorable Memao Ajo Eba Sompa Kase Boso Ewo Accra. Elechi me demoso no atiefo nyina mira. We de wuni aba akosu ABOAGYE na wa ha yo. Elechi na what say? Nyame adom me ho ye pa Honorable. Acha ko yere. Obi awes eja wo se ya na me ne se be ma nti na ya amoka. Mini ya be me. Me Joseph Metias me no edamufua e unique intimate ase pa nyame bon sronko nti edamu sronko pa wote ya no hu se akosua na ekasa no mate wadawroma Honorable we die ye ba wo nchen a enne sompa kase bo hot bite yama yensentro ni ba obeidu ekọ pamprom na afeso 18 mu ewo wabatom peso aso ne ekọ na de hye no ene ekasai wo mo se wo mo kwan enye ena ensuo ho ato akwa atwe na kane so de wo mo nya bi da enkaso la yibi bakra nko wo mo pe ena bridge bi ebetimi aboa ma nkwada akọ school akoyen so ene we de Honorable so de we ni papa no no so His Excellency John Dramani Mahama yi ni mpumto nti en wo atwoma mponua enti se mo de abeto Sompa Accra ni mu a yemra Honorable na ase na wo mo aye minim se pamprom ni 18 mu wo mo hawi aba be pie wani mu a Honorable yo na we de medas na mafa akonya so atia patifo nyina nyimre anokwe yo yeda abana no watwoma mponoa na yede mi se bere se mpunto ato bibia na okata no dimasia e krokese o atwoma mponoa ye nursing training college eho enewo nti krono mu punto hia yie na anokwe minim famwo bebre ye na mpamprom no na minim akwa kra mo pa kire ko wodi free kwa tempone kogo so no bese no dumaso no anon de na ye kotale so tukato na ofite no dumaso so de ko pasoro no ani ye kotala andi entutu ye na minim sai bia ye kwani bia ko nkron kitwa ni bia shetana dumaso na bia na mini asamle ma bedi nkomo no ma papeko no se kon na pamprom de no kwa minim pom mo de ba krona minim kro so ase se betima ekotegi ni bi ya hwe na betima se bia on engineer road
ɛyɛ kwan a ɛnkwaya pantimpɔ na wokɔ no bɛyɛ amanfoɔ kwan a ɔmo amayɛ na yɛbɛkɔ akɔhwɛ na yɛsiesie ɛkwan na mamokɔ yɛwɔ director document ɛwɔ hɔ. Okay, and ye honorable what's ye boy dear, Yansu Yaja Tum sa ubehena, Pemprumne, na 18 more on so a honsunim hosa. 18 money a year, 18 media, and your Columbia, a da, premium, that women on term. A year, and a ton of the master above him. I want a minute say 18 more, and also on engineer road. A year, among phone no one or my your mukine. I say, Mutonia de Faso. And he, I hold the nation no hopper. And he almost a name could you call us some moment. Yo, no more cast a quan crown, my bed used to danenso. Say, a fuama, I eke to a biama, dear how mo cran say, 18 move one no, the omo can say, Omudiania bebre, in Tosi, Banche, Bordia, Omuvia, ne gungrum. Jisa bobo ya foi be fa de ko if se ka bia kese bia mpese beba ho eti no kwa na ma na ya tete om se odabi yemfanto sompa akra enim na wo mo enye ho adwumenti ono abo ene we wati de na se de wo ka no watu ho na mo ama de hye na mo ho ahenha wo mo no esi me je kim na mo kana minum bia ye kwan da omo ho ne abofre na enye kwatimpo ya fomu kwan aya fomu kwan na assemble ba no kra ba mo na so saa kwan ne de mretom no e ba ko twa so na adane ya de aka e kwatimpo no ho bi an esa na kuta kwan de na ya fomu kwan ne ba ya mo ko area no ko ni ade wo ho ankasa nti HP by 2 weeks time there na enoma kuya memo blaze ama de machine akotwa so na omatimanya free movement of omo peso omo ba krokesim omo do mafude ni peso omo de ba na omatimbi ama yo ono yo no light no e ne krakra mu light no e okay kino de maserio omo light omo yes e dia anyam kane e ko be ntia dwunu ni na minum se bia 2020 bia wo kwa to na ye pampromfo no ni 18 mufo no omo na omo so omo de omo nya kane akra ada eneke ana yani UCG any energy minister bekasa ameka se plano last week energy minister ma one consultant did by ho and a list of community in here extension na the last ko e da area ne ka ho bi to me ga be take map no na omode ahuduma di na koto energy ministry ni se e kodu omone ma kru kaka na aka wa tuma mpo no amuna nyam kania na eti mu ka no so no e ba so ma be ya e be so mo so bi yo ono abu ye be dance na wo ensamso nso no mo kasa bridge bi a be boa man koda eko school a e be ye na wa hye ho nso ama ye na ama wo makoma ato wo mo yem mate e on engineer road and ja fe na ni private trawa dino nkaka no enche bia no e be resolve o mo problem no we the school no meka say e school di gran kasa wa tuma mponwa na obi fi ho e bata no di mase no e wasa ki omo na nya school bi ho no omo fo senior yo na omo mankura no nko ta no di mase school no na mrepa ye so mo ye problem kakra wo teaching mu na e wo teacher problem kakra wa tuma mponwa ye ni education minister di nkuta ho a on be boy ye tini resolve no kwa no kakra be 50% 70% ya do be duma e bia sa school na o ka kam bi no omo pe school no e be mo dia ati school no prempre ye ka ti school fufura e dia ni ye teacher fo am mo ko de kakra na o kra no teacher fo na so ya ye de ya how to education minister ni mo am yide se so mo bi portal na omo me teacher fo do na me aso mo teacher problem na ye wo no na ba bi e bi school no e school ko so no ya share the school ko e ka to mo se e team mu ni pampro for teninka na yu me ya omo nya kuma pam na we shemo emu omo hawo no omo problem no e be so mo the pressing one na ho mo de me show mo say ade de ani me ya na be to ase amomo na going forward no the aka no me no mo nyina so abomodi ayesho wie Honorable Ibrahim Ishahak Sompa 106.5 FM Accra yenso ebeda wasena se de wabeka busua ne ho wabotom peso aso no mpum tudwuma bia ekoso no nso no yenso be make sure se ebebo ho dawuro ha
Evisa ha the seat of government na abanya tie mampanyina tie adwuma pa wo ye edi aboa de hye wa Achema Mponia district ho na bre no so a na watimi ato wo dwumadi esu nti ye beda ase se wo ne yen akasa nti ye no be ye adwuma na de wo mu bia mpumtu ne na otuo bia no ya bo ho dawuro na bibia akokama na se meda masiye maso mu yi ankasa ma nti Achema Mpono ko akiri na no nyina na eso ye da nyina so mu ani eso na di pa ba na no nyina tafa yo yenso ye da sipi ono aponyame hira opi Honorable Ibrahim Ishahak where DC ede ema Achema Mponia adehia wo mo ewo pamprom ene 18 mu de beto sompa Accra sompa kasebo anim se we de omada woromo empumtuo abo mo se de eti abokoto no asetrema ye den ne ese a ne sompa de wo de yan na wo de asem ye beso asem ni mu na yetu ho na mo ampa ye ne aban kra chepanyin wo ho akasa mo hye bo se ye ma na wotwemienu no ekwan no de o de ka be kwa shes o mu be kwa jisu kama efso nim sampo mu dua ne ma bebre koko ne banche ne bode ne tomero ne ade nyina bi wo ho nanso tede bi ye na ye den se bebe krum efiti sa wo ma hia de ne obaye ne ntentem kra ensam so no nso obaye eti ye bede nyina chi ye be ma ba obedu adi achi na wotwemienu achi na wako na oni DC yakasa na de ekoso ewo adehia wo mo ewo tanodumase a enkronketo bi te se pamprom ne 18 mu akane ade wo mu nya bi da ensu ai ma nkwa ama enkwan ya hwere wo mo no na wo mo nso atimi aye ho adwuma na niam atimi akọ emeka wo se sompa kasebo na wutie fi sompa 106.5 FM Accra hot bite kasebo ene edi ema muina tam heba misha eduro ni yeduro wono mu a ebetu malawia se wono mu ato na aduane nya wode honam ye wo ya eno nso betimi aboa wo yie pa eti Dr. Tafrija eton safro sepomodia sa wo befriend wo 0244417669 0244417669 na etimi aboa ma tam heba misha eduro no eniema etimi edimo medima fo heba center Dr. Tamu Sunie ayaresa papa nie entibra sa wofa baby na adwudwo sisi yare wo kotodwe diabetes prostate anasa hypertension kidney failure emane mema mopa wo mobra medima fo heba center ne emfa time ento yare no so na pokwase NHYIRA ena wabie ne branch no ewo nkran ha wo kumasia na eye boa kwa kokko Dr. Tamu so eso nyame ne yaresa fo nemom ofa nipa mu ne san yare entibra na nyame mfa ne so na enya yaresa na etimi aboa ema wompom den so atimi asipi asita na ma ne nyina akoyie dia ma fi se wo ma yare edi unya na nya obi ne kumachi bo siako wan na wodi uti akwakwaje a kire ma meka wo se sompa kasebo na wuti efri sompa 106.5 FM Accra. Abani say no a ni aka bia no wunya ne ba bia giha ya enti ya hyase ni ade nto aso na de ama alpha ne omega ni yakunu kura wie no eno nti hot bite sompa FM sompa TV adamfo pa radio ani wo mo aka no nyina gibie kingdom mu nyina fa bie no yamfa ne nto aso no emfa ema na nipa na no IGP ne special operation team na wada no na wono kwa santimantam nkakra kra won beba wo mo kwa santimantam mu akwaye adwuma ma thinking foi ene wanche bi papa eye DSP Abdul Jalil bawa aka ne de ne ho ya tese wa mo sese na adwuma no won free operation team no so eye wa ya adwuma no kakra eye se na no wo kwa santimantam a wo wie wo free bawa be du kra de to na nim se wono so de bawa na wo akoti trupa o se especially aswase wo mo ko chichi bi papa e di wura mo abesi krofom ba manhia ase ho sa ensuo mo no wo mo ko chichi boys ni bebre mama me ba akokora de pasri wo se nyon no ada enso na tito mu na na wo mo age wo se nyon no onim ho maache eno na wo mo wie ye no a wo mo ye se operation team no wo mo nya no wo mo ye wa santimantam no wo mo samran kan wo no ba ye no ni enim so we dey nka ya sa do ma ko ba bi foforo kura nanso won baba ni ayati ene se DSP Bawa Abdul Jalil yasi enimanimu ya twice immediately by force won through operation team no so kura sanse yasi wa kwa ya no wa kwadi anyambransem bi wono ane members ni bi kura mpo no wa yewa mo niema bi ense so wa yewa mo ene allegation afei
wa animu so ya nene chine yayi 100 over and 10 times wa enfanko na empanifo aka no wo mo hwe chire kama pa na ne aka nyina no wo mo hwe eno nti sa responsibility no wo de kwa kwama new commander Superintendent Augustine Dawson Amwa someone no ena won kodi sa operation team nanim na nipa miansa foforo bi aka no ho enso nkoka ho no mo kodi dwuma no eno nti DSP Bawa Abdul Jalil de someone no be di IGP the special operation team nanim no wo mo yi na free ho me ka wo se SOMPA kasiebo na wutie free SOMPA 106.5 FM Accra ye to so ne konsem foforo so a Supreme Court anasa omen Apex Court no court kase court mu otumfo court mu abrane a mo de o mo kan na esipi na esita wo mo kan na ese wapem untimi nkobonkum untimi nkonifa na no wawie no Supreme Court yi yabo o maba so se Ghana Supreme Court wo ma yade se constitution no wo maba ho ban wo mabo adehye de fa ni human rights no so wo maba ho ban na Ghana dodo amamu anase kabimanka bia mamu no so etimi agina na encentrofo nhyiamu koso a 150th anniversary edima Apex Court ya na Supreme Court na ekoso empanifo chem se Supreme Court no 1876 ena yetiye na wo matimi agina omo na so ebra amonyosemu sakasaka course de friend political hostility ebra asrafo bedi Ghana so ye ku ni nyina na Supreme Court gina omo na so ebra ye constitution kra ye to sensan ye suspended ne se ye mfanya adwuma Supreme Court fo egina mu eti chairperson edema anniversary committee na woye justice ewo Supreme Court His Lordship Richard Ejefrimpong what they said there to just say wo mu say wo mafa ohawo ani abinidie mu fisi ade papa bia wo konwom nanso enkunimdie ayo mo die fisi o my Ghana ye constitution no wo magina mu ama sabre abo adehye ene o man ne ho ban. The evolution of the court has been checkered, challenging, yet enduring. The court has not been spared the misfortunes of political hostility, military interventions, suspensions and abrogations of constitutions, societal systems, even condemnation, some fair, others unfair, and in some instances, extraordinary legislative realignment. In all this, however, court has served and thrived. The chapters and verses of this evolution, the court has held on to its fundamental rule of defending the Constitution, ensuring the protection of fundamental human. Any yeti ye a chairperson edima anniversary committee nature say or my Supreme Court enya oha edunum 150th anniversary ne bekoswono na wasaye justice ama Supreme Court His Lordship Richard Ejefrimpong wonu ne kasa ya SOMPA kasiebo ye de asomo e wo hot buy special eso ye toa kasia no eso na ye de ani akyemu wansan fufuro na kane omai soofo anu hwe sikasem so eye onimyafo kan na ya kuntunkunku oforiata wona asem ne yakan na se wonim se na aisefo ache no America aisefo ne from say Immigration and Custom Enforcement uchanity ana ye ice wa mo chimi ene ya hunsem bebre Ghana fo bebre tutu ne sere nutu ne masa ade kyerɛkyerɛ ye na no na mo nim se nka aisefo ache ne de immigration fo ache no se ne papers yawu ana ne bail yawu eno nti nkwom be ne ntantam so no na be pie man Ghana man onya beduru pe iyokofo beje no ena before bi na wo mo beje no na afa CID fo okra age na wo mo aka nyina special hospital okra hwe no na nko no so atwitwa na kakra na wo mo de ayade na yekwa ya aise fo no se kanofo ya takra oni wo maka chi bio che se wo mo de na wie okra na enkomo nyina no sanu no Caroline detention facility wamo ice hono baby a wamo wono hopoten ena no wo hye ene yeso we de mum yankwa check na ye hwe se detainees no waka ho a ye kwa we no wanka ho asat enra ade ba besi ni enade de woni wabi wanka ho kra na we no pramo asabonsu Bruce Catlin and Partners mpo bofo wamo na de enkrat haba mountain so chese ye no kra so mbofo ko cheki na se eni wasa ye nyina ye ka ade atoso wo ma clarify say ampa za niama no de sa wo mo yi no ade afi detention center ho na kwan ya ma fa so wo mo yi no kire say wonya nipa bonini wonya basa ye ni na America ho no wote no wodi mira so wo kan nsem nyina pepepe enu ntoma hu say kerefoyata sebe mpreduasa wansra kura wontimi nkum na akwa kokuma tatia yo
ye to kase bonu so ana ye dru asantemantem mo bia bia efro ohwim a no panifo chem se bantema sub metro Washington region mpotem ho baby na ohwim na aba be pie sa brante bi etafra ne metro wanya fie aduonunum wo mu ye sa brante wowu eda uncompleted building bi anim na wo mu susu se ojonsoy enne bia na se na wona nisuo na wo tofom eti nsem a eboboba no dɔɔso fa brante yi wo ho ebi mu kyese abrante no kranche kura na anu ya omu hu no a wo mo ne kyekye nkomo na oyo obi a wotimi nom nsa kakra na se nkwape ase no wotimi twabi na wo mu nim anipa one ne wo esoro ho no ade kyeye no na wowu eda ho nti ye kwa homa no so na ye ne honorable Paul Arthur na ye ne nakasa na wotimi akyekye mu yedie wo hu ye ede fa brante yi ho obani memuaju o eba SOMPA kase eboso yo na abrante mecho no wunim no okay wada ruma ni wo no wansam ne die na wunim wo ho ano pere na minyane yese obi ewuda be fedi the police farmer near my echo. You call it not a credit, a branch, who are down with an enti mudemu hu ya ne se mpa wo wuda oba munnim die ku na na matete die mutuzu se e ma ne free mu gabi na yibisa o ma o mo ne no wo edani mu eno o musisai ya ona ne dane chefe no anwumre no ona ne di nkomo hu no e wono ko deja na osori an ope de 5 na bobo na yo ko pete de die eno hu se oda abosana se na edan no no se mu kasa ya uncompleted house ye nsinwie eti asuru na no omoda na ai wono wala so to asomienta if you are not allowed for eti apuro na mpoma no bibia nkata ho ni na ade da osa edan ni yensinwie enti mpoma bi ani ho gate bi ani ho enti ebi mususu se wo fridan no so na be hwe fom sa na so hu nana so you susu ya ana kile ne moment to be ezi to be after official na be hwe ho so e ko ye ni ho mo ja kakra bi e wo di ti ho ene ilse na no be bia sumu ese ye susu ya ta na ye be ka no na mo ntumi ezi ni ti se ofiri abrosa na so ene be hwe fo ana bi obi na eye bi abrantie mahu na busuafo bi se bia obi ewo area ho a wonim no ana na krofo no o mu ye krofo ye no ya sa ho ye krofo a o mu free handle ba be di ka o mo ya do fo au na police fo ba ma mu no so akọ na parliament fo na ko yen o mo ye na e ma na su ye de na ko she mo na yo obani ye bedanse pa de wo hu ye wo de abetu ye nimasemi ye de akire de be free ma ba bia be mu ye tiefo ate obani ata ye dase yo ye ni honorable Paul Arthur story building na ohim nipa bi susu se abrante metwo ya ye ko na ne funu da hoyi wo mu susu se ebi ofiri suru na be hwe fom na no de ende ye matemate akeka ena me susu se nemom sabri ya ema no so police for de na kwakoto hoyi na omoye autopsy na ebehu na de kodi enam so a ema ne free mu nti Alex Redu eneti ntimasemi ede besom ye yanto ansem ne so na public accounts committee wonum guso wa asetena mu da wana me abi ni aba abna sa asare etiwa east me asebe dwane oye piem pani a wate sa committee fo no wa mani mu no na wo mu ko ya na nyonyo na Swam district wamu awo north east ho onna ya ka mu kam si yo no nya yo na wakoya no wamu egusu ye wamu ngoma mu ankata ah wo pia we gu a no pia we gu a odi we tamse odi we minus eno mo se sika bi ayira nsesem wamu ya 30,000
759 Ghana cedis I no kura chi no 16 pesos kura sengu achire eno mbusa na ano na ye say ebepi ha no asesika we ya ira finfinfin ha we free ha paper we so akọ paper we so no nkwa e ba na sen eno mu wie mu ano mu say ayi social development officer bi a friend say government ya musa wono na sika akodi ni botom na wo mu say na ya akatua wi anu we mutu ama no na say wanya he se emframa kwa wo bi ena nka ntwom se wakwa akọ ya adwuma bi ena wakwa akọ je sa sika 30,000 Ghana cedis no a 759 cedis 16 pesos kura gwachi no wakwa akọ je eno nti public accounts committee fo ahye se district no wo mu ntubrika wo mu nya free wo se ekimu a wo mu nko papa no ho ofa Fred ya musa wo mu ko disika ne mfa free no na won sem fata se sika no obedi wonim wodi mu 1 peso akura no a wo mu ne district ne wasem ka wo mu wi wo mu kasa ye no kura no na district no wo mu finance officer friend say Abdul Dafaru Yakubu wo kasa ye mami adene de nke beji o nanso Fred wo de agina court se wono de ni ade atoro so bia na nya no kura enom se still no kura mo kura nkoji musika na mo nkoji sika no de a ene na park ye ne mu obi ka Meka wo se SOMPA kase bona wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na National Road Safety Authority. Womu tia bedwafo bi so omunya nhwehwemu e from Technical Working Committee. Womu dia babontin se ka na ye Toyota Voxin vehicles no a ebi mu dia ye commercial transport no etia mra e illegal. Eti sa Toyota Voxin no obi ani ho a esese wotimi eye sa eti so obese hu ka akro no a bra ye SOMPA social media platform ye SOMPA 106.5 FM Accra na ebehwe obeba wo hu sa Toyota Voxin no a ye ka ho asam no we na empanifo se eye illegal wo bi antimi sam fax aka yi nkasa ka we ye de fa nipa de nipa kwasa de nipa bada bi enye ka ye ne sa wontimi mfa nye de fa ne commercial purposes no enti eye illegal ba bia ye hu bia betimi a chew eti sa Toyota Voxin vehicles no a enkofo de aye commercial transport no omode nkofo kwode nkofo ba no ena me kan se bia wakoto bi se wo de befa nipa bra behwe wo bia empanifo ye National Road Safety Authority se emfa nipa enye se de fa nipa enye se yesi obi tu kwan wakwa akofro eye Toyota Voxin vehicles bi nanso nkofo bebre de aye commercial cars ebi mu no e de aye trotro ebi mu so de ko Kumase ebi mu so de ko miamia ni titru mu tu kwantenten koforidia ne ade takrade na omu de sa Toyota Voxin bi na eko eti omu se wo mu hyese DVL ni mpanifo nyina nhye ne nso se sa aka no yentimi enye ne samfa nipa ntu kwan a eno ne kokobo ampanifo de ababo ntina so mpaka se bonso ye de asom sa aka si ehon nkomo no ba ko wa hana twen we na ukopie station ho se boys na fra no nkokwa nketenkete wo ba sa tu no better shop na wa twam no ko na enokura na anu ho road safety fo kro ye de nkrata ba ye sabra na pel setakle wana na eyo mo kasa mafo en wo kase we no ya anya se mfa nko lonjani o eye te se bia ofri ayi poko ase na wura mayira na o de ko ana se bia nka ofri dome na wo kokwa benya asa te se pragia ya ne se pragia ana se abobo ya ne bia ya mfa nko lonjani ena bio yamfa kura so mfa nipa say de ye commercial vehicles na maame aka ya private ntinka abusuafo mienu miensa mo kwa asore ne motrem na mko mo ba masa ba pake yamfa pressure nto so eno nti executive director of the National Road Safety Authority ano lawyer Abraham Amaleba wo si wono de wo kan ye di kan wo ka kire GRA custom division for no say cars we so bi akrabi de bo man Ghana mu ha na wo de ba ne purpose wo de ba no so was what the bear commercial womonye card infinity number 1 number 2 DVL for will be bambed register car we no see for commercial purpose wa one do mon kan say you mate no mo from road safety for one ba beto kan de akwakosu am office na sasa na e be no a wo bia wa ni mra so no won beche no we aye mranim ni aye friend say Abraham Amaleba wono na ye
Penny Quancha for that National Road Safety Authority, Kwasu Kusakase, Wamujumadiano, one down, and only Kokobo, Yawa Dema, Sans say, Cas will say, Womanamwa. I said, I just Kwamo, Dana Fona, young from a tone off, and get your boys. Womanama say, one way overtaking one, pedestrian walkway, and how quite on you overtaking differ, and into Kokobo, Ediako, yet two, obey them. Meka was a midima for Heba Santana Dr. Tamboda so I different no and a time Heba Mr. Druno and a Ebu Yechido Mammy de Sumpakasi Bodia Mamona. Yet was on a presiding bishop Hedema Methodist Church of Ghana. Ayo Penini Kwabena Asamoah Gyedu. Nasam and say was one for Nesha Abankit and Woodie so I am Minister for Communication and as a Minister for Government Communications Honorable Felix Kwachu Fusu. Nasembi a wakandia fa LGBTQ plus hono wasi he canting for what he see enye wasi won ya ne so wode akoto ne Facebook page say aban we ho ade ehia no ene ade esi na ni so ne priority no enye bi ni LGBTQ plus asemo no de ye dey enye no ne hia nya ade ye ne priority kura na no wo ko to minister na Professor Asamoah Gyedu say na ede no no bo Felix Kwachu Fosu kan asa de asama mampanyi kan ye na wonu nso de ababe pisu say aye de ya focus on socio-economic concerns Ghana system ye die ne yesika sam ne yadwene wo so no so hwe na da ben na mo ye post wo Ghana ha Ghana foka kire o mo say LGBTQ plus asam ne hia wo mo ana ya ye bi wo Ghana no no professor wanti ana we de bishop na ebu say wo busa say asam no a honorable Felix Kwachu Fosu eka no ne mampanyi kan mo kasa LGBTQ plus asem no enhyada nyaade bi ya aban ahia de wo busa se enyade ahia Ghana fo no Ghana fo ben wo ka mo ho asem yi because ono wote Ghana ha wonte si aye post bi ama Ghana fo se eni ma ahia ye no enye bi ni LGBTQ plus nti wo busa se na me mix bibia na da mi ni Ghana ha na mo nkyerem yo Ghana fo mo nkyerem yo na bia na post bi akoso o amoma kwakoto aba moto aba no maboto amoto ye no masam ne se LGBT club LG nenso oben LGBTQ plus na ade ehia Ghana fo no Ghana fo hu be Ghana fo ben ho asam ne wo kan e so no so ye extra ban se ye fe bibi clarity won mi ade na ni yie ema Ghana fo ntia se fi se wonye serious kakra fi se Ghana hampani fo wa ha o empanifo wa hapa anti omo kasa ye omo nya hweyie na omo maye hunu babia Ghana gina na etimi aboa mansem ya todwa we ye presiding bishop Edema Methodist Church of Ghana Professor Kwabena Asamoah Gyedu ona di todwa so mpaka se bonso ye de asom wonumre yankwa asante mantam na yankwa fansem ne bi mfiri ho emfa emra na border efi pa tabre babia ye gina hi so o man Ghana efi ya babena asante man ene se one more praga bobo ya fo ya yes bola pepem ahomache no mu tuatu aso residential areas yi one mo se huna ni bia final disposal site no amde ko no e wa asante mantam ba bia fro se oti landfill site wo no one mo se je busu ama se bola na e ba fie na eno na one mo ka se abusia se wo TV ni so na wo hwen ya de hade sisi a hwo en wa pake ayamma esisi wo no a emu sente e kwa manfo fie nya sente ketwa enti eno no ya nkyere nwukra ene ye bo modern ane kasamafo edema Kumasi Metropolitan Assembly ebo nkomo Henrita efiakura do aboagye ene wa chese ye sompofo ye nanka mokra nyemo na mbeka nka hwan ya asam no de ya tie na ya tie no enkyeremu kakra ho ensu na eto na nsan no eka ho ena omukasa kase ni mfidie no omde ye adwuma ho ni nyina no efa na breki nanso animanimu ye ya mienu na aka no a o mienu na o maye no adwuma aye kwa akobbo no echekwa mani agyan. The OT landfill site doesn't only serve Kumasi, as in serve the 5 sub-metros or the 5 constituencies of Kumasi. The adjoining municipalities, and even goes beyond. What we experienced over the weekend was as a result of a breakdown of the machines that work at the landfill site. We have 3 machines, or let me put it simply, bulldozers that work on the OT landfill sites. Unfortunately, all the 3 of them go spoiled at the same time. And we, as at this morning, it was picking up
better as compared to the previous one, because the two of the machines are working, and we hope that by the end of the week the other one will also come on board and then they'll be able to move. We are not happy that they wait that long. And yeah, insurance sir one back na ya park bola esi kwan ho na too far man for him sir there be nya ni so kra nanso bulldozer no a asese no ye mu kakra wo me kura adwuma enche bia ye be yini nyina de afi o ma me Henrietta afi akonadu aboagye wono na kasa yi wobetimi ahye e wo SOMPA 106.5 FM akra na se SOMPA TV so na infonyine e ka ho nyina no wonso wanya ho fa so na affiliate radio stations ni nyina nso kase boyi enam so na yeto so no. The New Patriotic Party NPP amonyekuo no empanifo ahia wɔ national headquarters na empanifo atena ye na wɔn nkita hodie ne sɛ de ye nso yeti ewo kumase no wɔn nso eti ewo nkran ha na wɔn ekɔtena ase no wɔn botaye nyinaa ne sɛ polling station elections a wɔboaboa wɔn ho no de wɔn ho ahyemu no ɛsɛ sɛ wɔn tim kɔhyia na National Executive Committee nekefo no wɔn si ho gyina ye na aboa ama party no nkonimdie aba na sa polling station elections see the different modalities no ekwa ebefa so ato aba na ho hyehyeye no eno nti na mpanifo yi ekohyiaye na mpanifo nyina sem omo de ato gyan se na no eno omo ye membership registration exercise omo ma ho kwan se sa wo pese obeye MPP ni abekire wudi ampa omanfo akire wo mu din papa pa omo chem se party no eye omo akono pese omo de omo ntoma kobo omo de ano na mpanifo chem se 2028 presidential candidate ya omo de ne ko Dr. Mahmoud Baumia na Ashanti regional chairman de New Patriotic Party chairman Wuntumi and a former secretary general Ora Jombodu Asen South and Mashebedweni Reverend Intim Fojo and a former flag bearer aspirant Ora Kwabena Ejapon woman in Penifo kuku damwa na womu wonshemu no asena san neck meeting womu botaye nyina so womu ye party foi party asefo womu form womu mosro aye from grassroots elections na hu behia se womu betutu ni ye pa na di nkonimdie mapaba na ma party netumi afom nto mapa afira na no womu chem se presidential primaries akodo a NPP amonyoko ni ye ni bibia kwaso asomdwem a niememu aye akono eti di womu ye di efe ni internal democracy si ebehye ama amonyoko ni mu ano dodo amamu otimi agya na so no eno ne ade ede wo makoma so the New Patriotic Party mpanifo abehia ewo national headquarters esigina ye ne ntotoye mapa e dia fa wo polling station elections a enche akatona bro na mpanifo e dia hyehye so no na yeguso gina mu NPP wo mo nsem no a emu NPP wo mo nkra bata ne wo ka so ano wo mo so mate se enipa bi be se enipa be apem wo mo so tos ye wo ka so a ye bubu ni nyina tuagu adan a wo se wo mo ye demolition exercise no wo se enti mu amu hunu se enipa no aduane na mo ba tuagu no na wo mo share friends and show friends mu a wo mo to nsade friend kwakwa dema na awutu senya east constituency executives no wo mo gina mo den no mo se nipa be se apem ya wo mo na mo di omu da yesi wo mo stranded wo mo nya ba bia mfo omo ho mfa kra enu ntom de mo ka kira ban omo ma ban one wine 1 2 3 secretary na wakasa aye no ye friend no Michael Andy wono no obo ho de kira ma won ni we e ma kwakwa de ma fa bre ye no kware ni eya asefem eya abraho me petty traders no na yesuma me no ka say ye ma me hawa akra ma loan na ni tua mpo no ayeden na ya nhwe nyame anim na se ya pam wo sa no a babia ye kan a ye do mo kon NDC for so mo hu 1 million per constituency project sa project no aye ayon city project under Coastal Development Authority ye ma me hawa na hweso na mo si mo hu ye na so mutimi akase stores anipa 72 ya ma mo no eno na nipa over 1000 eno anya fair yandie ni yesre aban ne se ankasa ne 3 shift ya okan yi eno na ya Ghana for a priority we ya 12 penny adema NPP was no kokoko amanyoko no ya wono mo ewo awutu senya east na campaign coordinator awo mfafra mu wono ye fa no kodwa anim wono so de kakra kan ho se no mo ko services alone sesi ayi me ne wo ka se ye so mo nko fi ampo omo ji pini epo se o sesi ano omo hwe de ekọ na omo ayi omo agin se store no ombesi nti se anka ombe ma mo emre kakra apo na mo container ombe ma container ne so afi ho omo nyama wa no ombesi se afi ho sa nyama ni nyina ankoso ama ma se traders no omo nyama omo sika ahye aneti na yesre omo ampanyi John
ti no mo sere se man pane jo mahama wo mra mu no na ni kura mu no na party fo ni bi e call san sentwefo nhia mu na se no wo mo so do mo hia asem eto so mpaka se anim sei ya te me na mada ya ma me obatampa me bisa wakunsi ne nya na me se mansa na wo ifam se ma me wo fie o se anadwo nyina manya message say bibi kwaso ka so wo a wo te ka so wo nte ye sa temporary structures ne kwa no mo ne ye ko ena o mo kire ye se obu si stores 80 e de ma nipa 1000 na so we your calculation nipa 80 e che stores nipa 1000 e che stores 8 obi abenya sen tinafie na calculation no we ye wo so to so ye bu agro ni bi e wo ka so a envivi mantem ho na yegina na deputy minister for works and house and water resource awo no kro ya isaye mra se bedwane e ogina mu se ba bia na yegina na ye east wono de owo awutu senya west ho mame Gizela agbotui tete wono na ka se wo kire se galamse ko no eye di nkunim. I think the fight has improved because the water turbidity levels have improved. But I go back to saying that you also I must spare some communication. Now when we say baby, I'm higher with the water no. Between Asanko, Room, IBB, and now I'm appealing to Ghanaians say, baby, let's think of the future because in CIC way it's not for any government official, and everybody and anybody and the communities along the way. They all Insure the asepa na wona na mu a mining site ne ma bi omo insure no bi wo na wo bo mode na ne kire mu a wo kwa we na wo kɔ no nyono nko na nam na wone nadmofo wo mo deputy director general ya ono operations openi a friend say Teddy Safori Adi wono ne koye wono so de kakra to so sei ni ba be hwe na afi ya hwa na mo a ya ne eye ministry ne betimi atena se na ya ba ne ya hwe na ya so eye dwumadi a ekoso wanum a ese yensuwe is as the senior eye minister kai we need the source of drinking water for close between 9 to 15 eye constituencies a ewo eye region it is yetena se na such activities ekoso na ebedum pempen so bi yenye nsu mpo enserve our communities ne constituency a ebeyo how and as not we openi ya friends Safori Adi Teddy kura esan kan de ne ho one deputy director general Nadmo in charge of operations one mame Gizela Agbotui tete na namo a wo ne nkomo we eto kwaku adema anim enumu na na opo chicheku wono watifi a wo adwedwe ne ho no nyina no ne ho keka no nti wan nam saa na wo to nsem no adema ne yen na wodi youth development empowerment minister Yera Jojo Pariado, one and then number Nevia, and na wo mudi djuma bin kakaka no mo graduate addition for kakra and work at on say program ya wo mo ye dia mamu ye bom abaso e bia ye best student e bia ye say na ceremony ye nyina no mama manenso ho a mama Ghana enyamo so mfaso joining today at this year's end of your summer festival, your summer festival. So I'm putting it at the end of it. A moment not only of celebration, but also of renewal, growth, and opportunities. Today we are not just celebrating culture and communities. We are celebrating progress. We are celebrating 250 young people who are dedicated. At the end of the Musia, and I never hear me say, Keke, Momo mining as a son for na yaka. Yakasa ampa omana bom hoka eno na adusuafo na ne wo munyina age santete bia wo mokọ mantre so na wo makọ de akoya adwuma no wo mo so de kakra eto opportunity ko anim sei isi over here isi area sankasa is good. It's like we are in an AI world or say nipa woni bie no hu de ekọ area say ade asante foka we say obi adane aboa na so wan dane bia omutimi dane mboa do omokọ no omedane mboa no abawe o enti say area say ko no o say nyina isi hu dane enti o say hu world de isi a generation de ekọ that is the digital international and national reporter Honorable MP for Sompa Nana upon Chichiku amane bono no na yen central ni ba obedu nso e de babedan ye se adehye wo Ajakobo ho e na dwenase e wo Afigya Kwabre South District e wo Ashanti region so
wɔn ka wɔn ha wɔn wɔn abi ne die fa kwan a atete na asɛyɛ ne bɔ champanifo bi hyɛ wɔn na nso so wɔn ntumi ani so na DC Honorable Patricia Pearl Ankra mpanifo kyerɛ mu sɛ wɔde bɔhyɛ bi de ma wɔn sɛ wɔbɛhyɛ na kwan no wɔn awie na nso kwan no yɛgya to hɔ saa ma wɔn nhunu wɔn ani so wɔn nkɔ ataw so wɔn nkɔ adwo na wɔn sɛ kwan no baabi aduru no deɛ ɛha adwene paa asɛe ɛso yɛ to sɛ wɔde ka akɔfa so a wɔn hu nea wɔn yɛ fi sɛ kwan a yɛahyɛ ase a yɛtutuo ne yɛgya hɔ deɛ ɔmanfo wedi mo ani so asɛm SOMPA 106.5 FM Accra yɛ Facebook page ana SOMPA TV so ne bɛhwɛ sɛ deɛ enema mu sitie na kwan atɛkyɛ nsuo tɔ a na ama ede wɔ haw ani abinidie ababa beto wɔ mo so Tia pesa aban boa ya na obeye kwan no mai enso ya ni ha ya pa ko ya duan nim ti de bia me lazy say me share blue bia me share blue say ya ensene na makata so kama yi ne nkwan ni nyina makata so ho ja se ka ya bo ho kasi le nsueto abo awie abo na nke nsueto kla na nke ya ka se mfutuo no be che kakra na edi 3 days ya na eja tro nko a nsueto abo awia bo ensuoto abuei awiabɔ nso abuei kyese de ebeye bia ensuoto a atɛkyɛ awia nso bɔ na mfuturo eti aye wɔ hawo kɛseɛ nano ɛna ɛno achi committee member Elder Patrick Opoku Daako wɔno nso so de to contractor nanim sɛ wɔn nim baabi a wɔnam mpo to wɔn de fa SOMPA kɛseɛ bɔ nim sɛ baabi a wɔ bia yɛnka no wɔmɛyɛ kwan no ena esi ensuo to ye nso mi firi nkuku abo ho na eba sisie oduru pepo na sana wafro akɔbo ho na ka ya furu ntime mfudi esane ntime nsane anwea na omde ye fele na nkasa kora anye papa aya ka ho asɛm a nso ɔma amoaye na ama san sunsunso na ba sisie sisie sɛ wo to aso sɛ wokɔbo ho a obeduru baabi akwalefo no ne pepo na afro akɔbo ho kɛsie mu ka sɛ ho nyina fa apake ye bibia sɛ adwuma ne sɛ ɔmagya ato ye nim sɛ ɔmo beto aso sɛ ɔmo nto aso ebisa mu no mpanyifo ka sɛ nkɔma ma contractor na afe baako sɛ de medical ka sɛ me ye news committee we Elder Patrick Opoku Daako na eja akobo ho na dwena se we afigya kwabre South District wo Ashanti region no ekwan no na ye twakere mo no atɛkyɛ pa wo so wo ka akora betimi yetim wontimi nkɔ anwea abodompem egusuo awia nso bɔ na mfuturo wo mo masisi dan wo ho nyina no wo mo brɛ ɛno no ɔde aba yɛn sentro ni ba wo bɛido de aba bɛsom ye meka wo sɛ SOMPA kase bɔ na wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra ye home so ye ba ye de aka nyina ɛbɛto so Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimui. A hwana do one aircraft. Hey, and this Accra no put away the moon. And ye the Muampa. The said ye, a Duchem Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send between ones and 8 years canon. Connection and shut down Koye, na Esakakra. To say what Peggy Mama or the Bem connection, what about the crow? Stroke so dear, what found small. Chessa, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. And then Krahanso, Obepim, or Pokuase, Maira Quanoso. For a doctor, 0244 774 282. And 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Midimafo Newa. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwambo. Onyankopɔn di fa wasra no ewiye brim enam ne nsaso ama onyankopɔn we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We ne butai teacher SOMPA First Service ewo homa yen enye TV program keke eye bra osoro ne asase hia eye bra onyankopɔn kasa kyerɛ ne mba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. SOMPA First Service entwa wo ho hoda eya dwada kusi efiada anopa no num kusi anopa no nsie fa woda no nyina share radens na erade beye 21st
Clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st Clinic nkwa wo mu die bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so eho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na 21st Clinic still wo mo ye sciatica expert. TV Emma Aketuapa no kwasempa Emma Aketuapa ye de nsem no kwa akopie mu ewo amanone na wa amanone nsem mu no ba bia yigina awie ne mebo wakase se Iran wo mo ne America fo titiri pa wono mo konte ase apam a kire se nokure eko no ayekoso nipa wudodo eye wo mo akokakra eye na straight of Hormuz no a eno so wamwa tum de credo atum wama hese safo no kra enim se Benjamin Netanyahu wona akwa akopio se Ayatola Ayizua ne botom na akwa akosho ni nyina woni hunu wamwa akwa hwe abu ani ese ja wo mu bie ama straight of Hormuz no wamwa timi de shape no kakra e de akwa akofa hwa na wamwa se na wotwe mienu pe enu wamde ya santi ase apami se sa na wotwe mienu nu mu no nyema nyina timi de na akwa mu kamade a ene ye no ano no na emom se na wotwe mienu nu mu no na bibia besi ama nyema bi esa koye kantan cross de a ena na ntokwa no reincarnation ebesa abam eno na Iran fo atu warning e de ama ship no ayan na mo besi because wo nim say anye bia no apam wo fa se fo mi do mo ba kwa jim wo ho eno nti wo mo di kan ka kire wo mo say ship bia eba na sa ship no wo mo hwe wo mfafram unni to mi krata bia so ba fa na ba fa ho a sipuru anko no kwa wunya mpo na ade akọ wamba bombo ewo Hormuz nu mfimfin ho no a enizeze won wasi pempim ahase ayi oko nsawam kwa no so na prosifo no abobare no sa no maya no en wo mo check papers ewo poso enti wo mo check papers no na se papers ni nimu a ene eno ano no eno na war secretary ewo America Peter Hegseth what they are to do no so we have real chance at peace sabre no of America man president Donald Trump say one dey why say you know what ready we Iran for they mo say Iran for bad deal ne dey one on be adwuma boko na ntokwa no mo agyae kasebo no si ensema ye de som wonu medidi makotene bi ne say Supreme Court enya emfie oha aduonum 150 years no mo chem say afi bosome enso ne mu e no be hyefa no DSP Bawa Abdul Jalil IGP Special Operation Team no amde to ano no won wayi no say won fa ne nyema nyina enkonkoma Superintendent Augustine Dawson amwa eno na nam so manfo adwetwe manfo asmo mu say de na si ye black referee atanso won wayi na free ICE detention center ho. The New Patriotic Party amanyoko no mpanifo ababehia e wo national headquarters enam say police station elections no wo mo boabo mo ho no mo de mo ho ahyem Abraham Amaleba one na pani kwanchefo a wada National Road Safety Authority ano wo se sa ayi ngokwan kitenkete cars no a wo mo de na ma say Vox no unnim na de commercial na ye chew one dey worka wo mo nchi obi a na yemfa nya commercial so Ghana ha. Now, Presiding Bishop the Methodist Church of Ghana, Professor Kwabena Asamoah do say, Honorable Phyllis Kwachu Fosu, ye Minister for Government Communications, one samre biemna, or he fan of taste a Ghana for say, LGBTQ assembly here, Nada Ben ye referendum Ghana for cancer, and ono dear, would you say here pa? Be an hour until ye, as Antimanta would omzi here, Yamono, I will tell first side to one. I am mano, as I say, can't be anti-Minkono, so still. KM for say one more young adwuma. Honorable Ibrahim Ishahak DC wa Chumamponia wana sompaka se ba twetwe nkomo ahyebose wo behwe na pamprom ene 18 mu ene nkura wo mo ho nyina wo mahwe wo masiesie ne yi ya kwa manone
Iran for one straight of Hormuz no mu bie kakra na emom wo ya shepo ya wo ba wo na so ye Donald Trump kwa na wutwi na won kita nkrata won ba bombo no Yedamidima for Heban Center say and a time Heban Mishana Kasebo SOMPA 106.5 FM Akrano efa your headquarters wokuma say SOMPA 93.1 FM any affiliate radio station nina and a Doma 100.7 FM Doma ahinkro and a mankasim ni wo maka ni nyina ya bone bede de kwakwo to www.sompaonline.com ya ko wona kwhye ni mapegu ho ye Facebook page ni SOMPA 106.5 FM Akra ye ne de Kasebo esumonumre eyeme die twede amponyankopon hira no AKOSUA ago ABOAGYE wobetimi so afrem AKOSUA hira mene medoba OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH odema kuma chia meneme yadamu ina